wo mo pem so afiri ne da no wisi fufu apie na wisi fufu no kura apie ye no na se ne se ye hon kronkron no de ye bo Kristo asu a obesi na betiri no ene san ba besi enchanse no so ene ne bo se tie ni ene wo ba besi so na wisi fufu ni pie eno no ba ne sa na chese enkunima nya aba ade ama Roman Kareke asafo no na wonu mo nkonko yie no edin na pie na wisi fufu pie no dem pa ene kire ewo bakoni ho na adawroma ma yankwa ahoma no so ansana no na for God and country bra professor Kwamla Abochi tenase wone Reverend Amwa edi kankura edi nkomo edi afiri Vatican ho na ne nyina nkamfu ano yabesan na fe yabo edi ewuram na yakọ na ententem yakọ akodi enkomo na yekodi nkomo ne dia ene na yewuram na yakọ akọbọ enkomo edi afiri Roman Kareke wonu mabobo ano na eno nso kumase santimantemu ene yewura eho no Karek Bishop Father Felix bafo jewu nche ne yekọ na yakọ akọbọ nkomo abusa se wisi fufuo no epiesa ya de important na wonom epa akire ma yankọ ahoma no so ne ni nkomo Father ate yanka awrade aso ndwe nka wo awrade aso ndwe nka mosunsun na enso mo ne motiefo ne mohwefo nyina so piao yada basayi adomasese wodin na mayen na wasan so atene han ni fefefe ama sese wisi fufu atimi apie Father no na bra wonom ehye ye ekwowie wisi tuntum ne pie se ensantrofo yede asontototo mo ebinom mo kire o hwe wisi tuntum na no kire se bibini na wo mayi no no mo ne ho ade ekwowie ye na nkire mo no kyese eba ne sa na kyese wo mo ntimi anko benkuruma anko ankoyi ena wisi fufu apie se wo de ye ekwo school a wisi tuntum no eba kale kesum mu bra wonom kwakoyi eja kronkron a se na tie poten na se fufu nso ba ekire sen yo edika ebe chia bonda ya tia motiefo ne mahwefo nyina na kane ya tretre ne se ebi no bom enye Catholic bishop they bom the friend was sorry mo se chancellor as the Catholic Archdiocese of Kumasi and the bishop anga so Kumasi the most Reverend Gabriel Justice Anoche and I may the son for the church for penny ya me ya the chancellor enti me the Reverend Father Felix Bafojo yo eya wa se bisa odi atuja efa emisi tuntum ene emisi fita se yem papa nom cardinal fokohiem so mo koto aba yi popa eno etie ema enipa ehu ne tenti retreat ya ne se cardinal fo so mo kohiem na so mo koto aba brofo ka se me friend so mo kohiem bi an di conclave no efi Latin kasa mienu mu ena ebaaye de edikan eye kum ena de etosu mienu eye clavis kum ne trese with ena clavis etrese safwa key enunti kum clavis ena abaye conclave ase trese o makwese beebi a yatu omo epuno mu ye de safwa tu omo mu puno mu nti omo nko a na ehye ho omoni obia enim komo omonko na akohie ma omohye saa danfuo no omokoto abayipo na sade be ya ye ni a ye ni dem ho bi ne wa montri e be hu ne ma ekoso wo honti ana omohye saa engusie no ma ne pie enti ngusie ni ye nkita hodi e da wo ma wo wo saa edanjie no mu ene ni a ye wa bonte na ye twen emuaye de afiri wo ho se engusi tuntum ni pie a omo ka che ye ni a ye twen wo mo ne oma bato omokoto ye no ma ntimi enya pope se engusie fita ne epia omo tra da se nyina ye ni aye hwe omo ni etie omo ye twen omo ne se afa de oma bato no omenya pope e de ama ewiase afa na nyina edingusi tuntum ne fita ne nkita ho de eda cardinal fo omo wode ma obi ntimi nkoko bi enye ye wa abontina ye twen wo manim ne ye hwe omo tira kwan se omo di nuaye bebre
Okay. Enti na enye se bi a tuntunu ba e kire se wonu mai eto ye no nipa tuntum ne nyaaye. Eno de enkyerɛ so akora tuntum ne de nya ba na kyerɛ sɛ abato no omukokoto ye do. O ma nya obia onya ema ne sɛ omo dodo omo de kɔ ye no. Ni ye meto aba ye be ni so o meye pope no ɛwɔ sɛ cardinal fo dodo no onya emu dodo ya abofo se be fe ne se 2/3 se obia enya se 2/3 na kyerɛ sɛ ye ntumi enya pope eno ntina nwisi tuntum na aba abeka kyerɛ ne egina bonten twɛn omo ne sɛ sa aba to no obia enya 2/3 enti ye ntumi enya pope Ena we no nso nya se bia pope dada na wo kɔ no etimi ka sɛ mekɔ amomma sumesi enim ade gye ye kokoto so aba sa pepepe wa so de bo no enye obi na kyerɛ sɛ obi mra na di na ade ena eno kura na se kyerɛ ne sɛ ne wono wa free mu anaase wawuo anaase wakɔ na homedie man no tie beto aba yi obi foforo no obi a wo ba no o mefo no na nemu eno nti pope a ye no catholic so me friend say oyɛ the successor of Peter odi Peter ade enye de wawuo no na wo ba bedi na ade na mo ba bedi Peter ade pope bi a oba bia wo catholic so no mu no eye Peter akonya na wo ba betina so enti wo bedi Peter ade edidi ono wa free so no ni ho kwan so wo kyerɛ sɛ we na mpɛ so obedi ma ade sansa akonya na enye ne dia akonya na ye Peter dia o Christ de safo ade ma no edi obi oba betina akonya no so bi oba be si Peter na mu na enye de owu ye no oba be na mu Fada bra wisifita ni pie no ye na ne ye hwemfuni ehu sɛ abuburo bi ebesi enchanse no so eba na sa ya kyerɛ sɛn emubro no sɛ ukɔ Roma the airport ya sa ya sɔre dan kɛse ye St. Peter Basilica ne esie no eye emo a obeta akoto omo da bia so omo ho bebre enti emubro de eye Vatican ho de omo mpa ho da bia obeduru ho bia omo sisi dan no so bebre na toda na assembly akɔ akɔhia no wahu ne sɛ ebra enwusie fitaa ne ba ne ebuburo bi akɔ akɔpie ho itimi kyerɛ mu sɛ so nkonkron no twere konkron no mu na ebuburo na ogina ho de ma eno nti sɛ ebuburo wo pie sa na kyerɛ sɛ sonsom no wakasa anaso wabɛsra yɛn anaso de asempa abrɛ yɛn eno nti yebetimi akyerɛ mu saa na emuburo de Vatican de sɛ de mekan no mo mpa ho bre bia bɛkɔ bia omu wo ho de bia omu di ho akyerɛ ntwe sɛ ya Fada nsana yebe kokora na yasan ado awura mu no fa yedo asukọ sesi a de ekoba se wisifita epie ye ne din epie no Cardinal Prevost ana mo bone sen Cardinal Robert Francis Prevost. Okay, Prevost. Na papa se wo hwe papa yi asesi a wonu mayi nu ye obeteme de nsesan bi aba papa sinim Yo, si yen Cardinal a ne din ede Robert Francis Prevost a ye ne sabre se o meye asori di kanfo e wa asase suwe owo abakosema ama na nya nimdie pii e wo asori ne mo na wachinchine susu bebre e wo asori di dumadie mo akoye adwuma e wo Peru ene emiamia ahodo bebre ena wasa atena Vatican so edi ye office baako anim ache office a ehwema ye di asofo pon a omo eye adwuma e wo wiase afa na nyina enenti amane nimdie ni suahunu sonko e wo asore no bo ono ankasa so oye embranim ni kunini e wo asore no embre kunini mo wabomo doctorate degree enenti asore ne mra efe asore ne tutu ye nyina no osan enim saa emra no yie papa enenti ye fa ne se oyobi a asore ne ho nimdie asore hyehyeye asore kwan ofaso edi ne dwuma asore ne se de ne hyehyeye ahodo sitie wadomu sukoye papa ne se enti ye wogidie sonko se onyame a wayi ne se omra bedi asore animu
what the sa abdominal man say unim asori no ye wachini asori no mu ye wonim de wa asori no mu enti sa abre obetimi edi asori no maboa ama ne dwumadi wo wiase afa na nyina no etumi atre wo asempa e wo se koduru ewiase anafo nyina. Father se eba papa ya wonum yi ne sesi cardinal prevost ya uza dempa ne ma wodanso ewo afoforo na ejina ye nyina mu ntia wono na wo mu yi no ebrebia ne asore no ne nyankopon ede ne emma se ye kan Jeremiah ngoma tire ye miensa ntichemu edunuma onyankopon ehye Israel fo ne bo se obemo mu janhwefo a oda ono anakoma so saa bo se nyankopon etimu abrebia de manema se abrebia obema asore no anaso ma ne nkrofo ne ma obi a ono da ono nyankopon nakoma so ya obenye onu nyame na pede na wadi ne manim ama watena se nyankopon ba no aye ona sede pepepe wasati so ye gidi ye se abrebia ewiase no wo mu ene asore no brebia wo mu bia nyankopon nam na kwan so ya nipa ye ntiase nanso yenim se ono ne kwan de ye kwan pada ya wo faso ede ma ye obi a oda ono na koma so se de meka yen papa kunkun ya sabre yen kadina fo ato abayi ne so obedi asori ani na bako sem kakra ene na montu a watu ho na mo wo wiase afa na nyina ene ne dwumadi a wadi no obatika ye hwe mu sabre ya oyobi a owo sa animdie no wa asori ne mremu enna wachinchin so akọ asori na na afo achichiri baabi akọka ensempa no enna wasan hwa aboa mi ayi asofopon ahodo ya omu edi omu dwuma wa asori nkrabata ahodo wi ase afa na nyina edu obi a ye beka de se onim asori no enye ne ewo romo nko a na emom onim asofopon ahodo ewo wi ase afa na nyina obi adwumadi ya wo disanse asori ho nsem efifiri saa mia no nyina ekona so ye ho manitini nya bre ani adaje ehwemu yi edu obi a owo nimdie fa asori ye wo wi ase afa na nyina ho se de asori ne sitie enam so wo se nimdie ni ntino ye didi efefe se odemu sronko saa se nam so nim asori no wo se nimdie wo mu nti obetime di asori wo wi ase afa na nyina no wahu no asade a ewo hode ma asori na ewo emia hodo nyina ewo wi ase afa na nyina ama asori no yetinya tene nka wo emia hodo nyina nyam kopon no asem so etinya tere dro. Father se ode memfa wankasa nyina ho se wabobel ewo Roman Catholic mu na cardinal prevost a wono nso waben wo mu anante afana nyina kansempei de na mo hwe firi ne ho se obema papasi no adanso kra yo ye hwe firi ne ho ene se nyankopon na ni so ade hunu se ewiase afana nyina nipa nyina benya nkwaje Jesus Christ manka so ba sa so kan o say meja no na pede ne se wonu ma ode o mama me nyina ne nyira ba akokora obi anya yerafo obi a betumi anya nkwaje obi a betumi akọ Agya ne fie ye hwe ye na konkon ya wa bai se ne Christ be ye no wa sa so ma nipa nyina ho hia no na obeda ehumobro edie onante sa Christ kwan Yesu obema asori no etimi etu anamu ebebo awiase nyina me ehu no sene Christ nensema odi bejaye no ehu hia se obia ebesu ne subie na sene ebesu obia subie no yentumi enyi akantere ne emfirimo sa kantere ne ewo ho a ene beboa ma yembu yenimu obia ehia asem so obia ho behia yen wasase so obia ye nyankopon ba endie mu obia asem aye asem ye ma obia hia asem aye hia asem we ene ade a ebema asona ni suade hu no pa pote ebetumi aba se asumdie betumi aba wiase afa na nyina every say no ni asede a Christ odi ja ya ansa na otu akọ esoro wo say
masumdie ena mede mamo enye wiase die ni de na emom ono na sumdie said the Christ na sumdie betini atena asase so nti wo se eba atentene ne eye adwuma adwuma ye tisi enya na konkra obetini edi enim kan amasa nsempei ato ewiase enipa nyina asumdu o makoma so nkanka empanyinfo a edi amaya hodo enim asase so amasa asumdie tinya tiatesi adru baabia eno ne yehwe edi afi na konkra ye yin fufure ho Papa yebeja wo na mamu akrokra no na ehu se bibini ya wo ye Ghana ni ewom Cardinal Peter Appiah Texan na dodo na ebo mpaye se anka afi de nyame nom na emesie bibrim na aka saafo na ebo mpaye hu ana me mpaye adabia mebo ebra akonya no betope ene se nyankopon se de mekan ne Jeremiah ngoma etira ye miensa ntichemu edunum no Omaye obi oda onu nyankopon na koma so ene de ye nipa yepe efiri se tire konkon de bisi se abra nyankopon po so na opeso osra Jesse man baako engoma ne be ye ohene no osuma Samuel duru fi ho ye nipa se de yesi ye sa na oso koye bie ohu Jesse ba odi ka hu no ose we de megidi yeso onu nyankopon asere nyankopon se menhwe enipa su menhwe ne tibia efirisa mi nyame de menhwe nipa su na ye adwuma eni se de esi hu na abontene mbomhwe nipa na komemu oto aso a keka asa kopim se nyankopon ka kire m se Jesse ne ma no enye omu nyina na ofi ho na aka baako a ohwe enyan so wo baabi ekofa ni fire titititi baabi na ye de ne baaye edie nipa de ebetimi ahwe na yesusu se we na nkese fata no sabre nya bibini ankeye nanso yenim nyame adwene yenim nyame akoma efiri se ya adwene nye nyame adwene ya kwan nye nyame akwan enti da bia na empire ne se yebenya de odenya nkopon akoma so ye nipa ebetina ye mfonso ye mo nyame de yenim so wonye mfonso enti ya de ho hye ne nsa se ni opese obetina agem na odi na aso nanim na ye nsa beka na emom nya de nipa yesusu nyame ne pe na da bia enye ho nyame ne pe ene da bia enye ho fada ye ja wo na mamu akọ na bibini edi sa pope ibi payana bibre mu ha yenya ebi miensa ya omofiri tisi femu bibre mu omo na yenya omo na ebom se bibini se ye susu no ne de yenya de na ebom North Africa de yenya ebi ya omo ye miensa omo aba bedi akonya no se pope pen Anyumre yebedo asepa no bra wanya de amai twedi amponkoso a enwo ye nyina da na pope fufura wabai eso nshira entenka ye nyina yebebe mo se mo so moto mo nsa de freye na yada mo tiefo no mahwefo nyina ase so mo nya abre etie ye na omo ehwe sa ye nkomo tike so ye tre na me nsa so de no mo nyina baby ayekokodi nkomoyi eye kumase santimantemu ena yebowura ye ne father Felix baafo jawu edi nkomo na mamensa nkwa homa no so na fe ye ne very reverend father Raymond Osetutu enso nkobo nkomo father ati anka Sompa hot bite no num mpa mu kase yeboni awurade asonje nkan wo enka wo so ni watiefo nyina yewra yama yenyina ye ho congratulations na masem bi se dikan eba popua ene yeyi no mekire Cardinal Provost ya won me gina ye ne eye nipa be senan danso a wo danso mu de ne danso kura e wo no ho a enam so ma papasi ne wo mko mu won na wo mkoko yi no yo mitisa wo si omoye enan yenyina ye tie sompa candidate no na wo si omoye enan ana ebro nine omoye 133 wonderful inti no 133 no ena nyame adom omo nkasa adwene ko fenisen baako ese ono na yeyi na omameda asori na no se pope o hwete se ono so kra dia de se obeye cardinal kra no de se need but afena ekodi 2 years enchei kra ne se o hwa nyame na ensa na na won so a
sabre yɛde adwuma kɛseɛ ɛde ahyɛ ne sɛ na ebinom skura keka sɛ ansana agya kronkron po Francis bɛkɔ no koraa no saa Cardinal Prevost ya o manako ekɔkɔhyɛ Maquality anan bɛsɛ mfinhyia mienu mu ani ɛwɔ Vatican hɔ nti kama sɛ na wɔde kandi nguso no te sɛ de Elijah kɔ a wɔde gya Elisha na agu no so dada nokora bi wɔ mu saa yɛntumi nka ne saa ɛsane sɛ adwuma deɛ ɔde hyɛ nipa bebree nsa ɛnyɛ ɔno nko a na ɔde adwuma kɛseɛ ɛde hyɛ ne nsa nti no ne saa ne deɛ yɛntumi nka ne saa megye di sɛ Cardinal bia ekuta adwuma kɛseɛ na mmom yɛto aba no anaasɛ ɔno na nyame ɛse ɔmɛdi yɛnim nti no Pope ɔkɔɛ ne deɛ ɔno ntumi nhyehyɛ ne obedi na deɛ nyame na eyi ne nipa ɔtoa so nti nyame ne hwɛ na sɔre Father sɛ wohwɛ video no ana yɛ nyinaa yɛhwɛ bi a sɛ nka obi adi nkunim na nani agye ebi kura no wodi ahurusie asa na Cardinal Provost waboto kakra eye somo no anasa adwuma na aba beto no so sɛ de yɛka sɛ wɔkɔ mu kura nkyɛe ɛna wɔn de ngusoye agu no so no ɛho boa na abɔ no ana adwuma no na ɛdim boro so well adwuma no na ne hu no na abɔ no nti sɛ wote ase a asɔre nim sa nti no yɛ on sɛ yɛ white smoke ne baayɛ no ɛkyɛya ansa na opie yɛ ansa na ɔgyetum wi a yɛde no kɔ ɛdan bi mu a yɛfrɛ no ɛhɔ na ɔkɔsu ɔkɔbɔ mpaeɛ nti ɔne sɔfo baako pɛ ɛna ɛbɛkɔ saa dan mu hɔ nti ɔno pɛ ne bɛhu deɛ bɛsi na ɔyɛ ne yam esu afrɛ ne nyankopɔn nti wotumi hu sɛ mpaebɔ bi a ɔkɔbɔ yɛ bia wotumi sɛ ne ɛwɔ n'anim sɛ yɛsusu no su ya wotumi hu sɛ ɛwɔ n'anim adwuma na ɛden nso so nyɛ ɔno na wafrɛ no nti no ɛne nyinaa ne yɛ nyinaa yɛ mpaebɔ a yɛde bɛtae n'akyi Ejapa ma mensan fa we emo so na enkomo no nso bi kyerɛ sɛ wohwɛ mfie a wadie ene de wofiri hɔ kura edi ya wɔno mu yi no asɛ we kuma wo mu dodo ɛno nso no kura bi wo mu saa kuma wo mu kura de nyɛ saa ɛdɛ wodi 69 years nti kutumo on sasa nemom oye kuma sen baako no nemo wohwɛ sɛ de nipa ba wiase a obi anim emre dodo obi bedi wo wiase ɛni nti no sɛ obedi 5 years obedi 10 years so obedi 50 years ɛde aka ho de nyankopɔn na ɛna ɛbɛkyerɛ ne dwuma ɛna ɔba bɛyɛ nti me de sɛ de me gidie ni sɛ yɛde hyɛ ne nsa na ɔkyena ɔhyɛ ne dwuma ase san sɛ obi nim de besi kyena anti so ɔbɛkɔ ntɛm o so ɔbɛtena o ɛne deɛ nipa ntena wiase ɛnkasa mi pɛsɛ me nyinkyɛ onipa tena wiase sɛ ɔbɛsɛ ɔyɛ ne nyame ɛde ama no time so a wokɔ na mewura yɛbɛgya wo na mamu akorɔkora no sese ɛte sɛ de yɛsi ɔhene ne din a yɛnim deda no obonsa asesa na yɛde no nkonnwa din ama no deɛ wabai yɛfrɛ ne sɛn yɛfrɛ no Pope Leo the 14th. Oh, okay. Pope Leo the 14th. Wohwɛ a ne kyɛ sɛ ɔwei no ɔno soso ne deɛ no ne sɛ Leo the Great ɔyɛ obi a ɔde nsesan ɛbaeɛ a Leo the Great ne deɛ ne sɛ ɔhwɛ ɛma asɔre a na ɛwɔ hɔ no obi antumi antene ne nsa bɔne ɛwɔ saa asɔre no so saa mmerɛ no nti no ɔde reformations ɛbaeɛ nti kyɛ sɛ wei no sɛ nyame yɛ adom a ne kyɛ sɛ wohwɛ a ɔwɔ sɛ ɔbɛboa ɛma asɔre afale ntoma pa efra nti no mpaebɔ na yɛde bɛtae ne Father, enyumire ma yɛna wase ɛwɔ Sompa 106.5 FM Accra ɛne brɛ wɔ nyame ne nkyeremu a wɔde ama yɛn. Ɛno ɛyɛ Very Reverend Father Remos Etutu ne nkyɛn ɛne ɛkɔ yi. Afe ma mentu fa Sompa 106.5 FM na menkɔ ama no ne ɛno nso wurom hɔ na miwura Vatican ton na yɛne Reverend Amuanso nkonkɔbɔ nkɔmɔ ne yɛmusa ne sɛ sɛsie ya wɔn ayi Pope foforɔ Pope Leo the 14th yi no sɛ na atmosphere na nkasa ɛteɛ nye Roma ya asɔre no nkɔ na mmom Italy hɔ nyinaa Reverend wote anka anwumere awurade aso nwie nka o
And council my pom to say nyame hu ye mobo ye som papa na Rome Vatican ene na afa ho Italy nyina emframa ebo se na sitie timamufo pope foforo abai se na wo musiso mfa. Oh, Oshe, yes, I square one with ya. Nipa dom a bonchenku, obia a pejan in say wave no flag so a wave flag, Ninano. And you see a wave flag, Crampo say we send me from America and I semi free, but obia the Hutaniano. O peja a wave which they say a any jacket here, Emma, and your Catholic Church and Quan, and your American Quan. Name a any jacket here, Emma, a we are singing, say, no, there was spiritual leader. Your Pope, Yenya Popa, obedi enim, ama epeja, Yenya Mesom, ede akọ yenim. Ti eni je pa kese na wa. Na Reverend Sabre ya womoyi Pope Leo the 14th you know. Wonu mo no wo mu gina nipa bebro ha ne akire no. Eba ne se a asafo no de na moye ma wonom. 133 cardinals na omukọ shame, omukọ conclave no. Omunyina eye Papa Billy. Omunyina no mutimi be den popes. Ense enyina etimi popes dia na se yi ba kwa na se eni ana esa atoma o den. Be di enanim. Enti ehia se ade a o se omo eya ne se den omo support ba kwa omo nka se yi no. Ehia se akọ akansie bi no ka se melusu nti e obi an lusu na emu ye ka omunyina ka bom ka se de ye di nkonim. Nti oba begina empoma ni ma obekata no cardinals na omoto aba ni nyina so begina ne nchenchen ye empoma bi wo nchenchen omu nyina begina nti obehu se ye kra ye cardinal ye ogina obi omu nyina begina na oda omu nyina se born ye boy nsem a omu nyina ye nyina na ye di nkunim na Reverend wono ma egina ye no na ebeka se bibini ya wo ye Ghana ni Cardinal Appiah Apam no wono nso wo mu bi na ebinom obusa se wo ye bibini nti asa wakọ baako mienu ene akire wo ye bibini nti na wo manyi no ana asa sanete there be no there entesa because to say that Rebecca said you yi ne kura yin kan ya dey no mu yi no because ono so wo ofri America wo yi obia enfri hoda okay enti no mto so kura ni bi omunya bi da enti Asia so to wono Asia so nya bi da enti oka Africa so ye beka say oh ye bebi ni ba kakra de enti atwam no ye nya bi kakra achepa enti enka ekra bio but achepa enti enya se bia ye bibi ni na ye nyi no na emu na meka say we no enye aman abato na emu me ya de Yakopon na hweta amre we no nipa we na omedi mwanim Yakopon aba yi lete wondi mwanim wona meka na so so yi omo de na so eche say wonkonkro na ye adwuma na we yi de obedi asore nim tepo enti enye se bias bia ewo mi kon kan ne bias wo man ka be kura no se be ka say America ni enka Europe fo be yi Europe fo enka be Europe so mo ya America ni na Reverend sa wisi fufuo na ana wisi fita na epie no akama say na tuntum ne pie na enum nchemu no ebi kase jama eba sa na apai enum ne ho ade se eba tuntum a na eba fitai no ase eba ntam dodo de na ma eba ntam sa Wednesday ni sha say 7th of this month and omoko conclave omabato no msha tetu na enwumre de na eba black na ekire say ye to ye no ye nya pope no afekere ne say enye to obia enwinio obi betima bedi animu say bia ye nipa 100 something na ye cardinals na ye to aba ba ko onya abadodo no ho no de nanso ye nya pope ne say o so onya two tests enye 50+1 enti so we nya two tests na still I fan say den ye nya pope o say san to foforo enti e beto akwese obenya saa number enti enura no mu share ne 7 na enwure no mu share no o manya no ene ba black ene na nopa o mo san ko obi o de bia o mo to no 4 times anopa 2 na ewia so 2 enti anopa de enso saa no say ba black say ya de anka anopa no first one o mo to ye ne nke ba white ana o munya popa anka anopa na be 10:30 kabon say quite smoke no eba but o mo to ya amfa no no so o mo to second one no to o mo to second one wi a e comedy no
na omede smoke na ba say anopa de yenya obia sana asechere de na ba fa chere de na oh yenya pope wenya 2/3 of the conclave no Father sade na no yehu say Pope Francis danetoe no ofa ba bia wiase afa na ba bia Roman Catholic asafre de wono mo eheda ye som bi sabre ya moyi pope foforo no esom bi wo ho e wo se wiase afa na nyina ba bia asafo no wo bia wo mo yana esom a ye ne kese pa ene Eucharistic celebration mass ya Thanksgiving they be kind Thanksgiving esom kese a ho pa no obia o ba bia sorry o ba bia no okon na ase no e bia na o de rade ase o ye som dia de rade ase yenya the new pope but since she said Pope Francis free must ye the ne fa ha de wura ha ye na since she no en ohwem kra na nyina so e mass ya na ye enye nhye kese enye yi ni wie na smoke ne pa na ye dress no enti it take time smoke ne pa no on say take time pa mo je take time che mo just spend na che eni na say ye dress na nsan ti ye prepare no because na ye ntrong wo say ubenya pope nti ye do wapam wata de asen ho da bi o say ye bibia fast na ya be hwe o say say hu de wo say ne de ye ye fast ba ho no ma nsan ni address wo de wa ba take time kakra ye address wie na de oba na de odikan cardinals no ba ko aba no abeka say oh ye nya new pope habemus papam ye wo new pope na nsan na wo Appiah ba na wa be chia say de obechia ye na o chia ye de wi akinyi no na ohwe no so na dwumadi en wagiduma akapa na wa so ni mo the kasa hold also the obebre ene o kapa in Italian because yeyiwa we the bishop of Rome the bishop of Rome it no at the pope no something bishop of Rome so no an crop also to me address him now address e wiase nyina because o pope also of the whole world and into address here baby o ye nyuma ne mane nyina no so no otimi acknowledge here bo word bi habemus papam eno no kire sen na eba ne sa na se if Latin habemus papam habemus we have papam pope okay we have a pope it is habemus papam we have a pope odibedi kan be or say guardian annuncio gaudium good news. So I bring you good news. We have good news. Habemus Papa. We have a pope. So okay. Habemus Papa. Yeah. Na Eura ansani ebeja o na mamu akono. Eura Peter Appiah Texan Cardinal Wokobi. Yeah. Kane nso wosankobi. Se koba se kwanya foforo eba wo kwan so wosankobi wa na. Me patron say 76 years. Enti say we no BBS na say BB na ofri mu dia. Ana say o jack o sorry pra kunya so a. Na ye ni Sompa FM. Appiah Apam onya di 80 na dia. Na so otimi san kobio. Otimi san part of the conclave no. But he said there was 76 until some years ahead of him. Nyankopon ni nim de o ma ye da akin. Nti BBS mechi. Nti esia de still our papa bill nti say ba se BBS dia. Omukọ conclave akoto aba obetnya ka ho. Okay. But odi 80 et ekosoro dia, utra 80 dia. Onya tra 80 dia, omukọ dia omtan ho bio. Na chese why okay. Just why said conclave na cardinal there you remain a cardinal say asori no okoso som asori say the cardinal nyam dwuma na wo ye ne dia oguso eye say cardinal me nyam dwuma e dia boa asori no. Nyina na som na ye som ne yi ba ko say onye pope. There said anye title that to tell Timamufo de no. Ye nyina hu yan say because we no enye ono nkwa na be ye dwuma no. O ma ni cardinals ya na be sa ko kakra. Ba ko for entimi enye dwuma no. Reverend Pope bi abapen ya obi asoreti ya no se won so ni mfira konwa no so me no nyina de esi na nsen akora e wo tie tire ni bi o ti studio we ye bu say won say hwan na apeso ye Pope obi a we de obeka obi a betre ne de obi a we se na mepe we ti no kwa kira wo say
They are, you will not meet the satisfaction of everybody. And it's not conclave, no. Yes, I saw only 2 tests. I don't know, 100%. Because in idea will be able to me after wasem, and not to be able to me they are support. Until we are there, and no dear. This is a crying and the enamino. On one crap, you need 12 year cramp on any dancing. Now, any I said I or Yakupon Aboy and I say, oh, you're part of the church. Obenya Judas Obenya Thomas Obenya Peter Until we are there, they are unya to be a best support. Name woman, no, you may be their sons and also can say is the mission of Christ. A Christ mission. Until no also say, dear Yankupon, a child says, Amri, ye, a maniba. And no, you may be a Yankupon, their sons, and then young. And yet, if you were Acts of the Apostles, now the same thing. The early churches, the same thing. And Stephen, I see now, boy, chapter 6, chapter 7. The same thing. So, when you pan, why any party, there be Yankupon or born, and also a time of my discourse in as man or catch your man. The same thing with the Papa, and you pay your paper, but also already a radi everywhere through Honomo, and also a Reverend Yeja would never mwako. Dear Nema Pope Leo would dance so cry or cardinal for Ninemu. Now, if it's a break, bet me a friend Pope, and I just say, oh my gazette in a week. And Patroya, say, your Pope. You do be your Pope, it is all about blessings, no. Nipana cardinal generation of Bonidi straight, or say, Pope, Papa, Papa Leone, so, Bonidi, say Pope, or addressing say Pope. It is your Pope. And it yes, soon be as well as your bumpire, Becca says, your bumpire, my Pope Leo. So, a Pope. Reverend Yumri was a pass when Yabre na Ode Akusku or Sompa 106.5 FM Accra. Share them as Yamisha of Party on so. Now, Ode and Chiama Pope Leo say Yamana Emana, congratulations. And no, Italy, Rome, Vatican, ho, any Uraya. Yene Reverend Amwa ekobon komo said yes one more yi pope fufuro kra Pope Leo the 14th edinama we are nyina say wono enenye papable eno na ate say wo boss no entem no nsie ne nyabo ye na ye homra na kase no de sotro nyina ye mfanto also. Star Camping Limited, Cassia Boya to this a hot bite, and I was here to us so at Yamamono and Samoa. At what was so on your democratino be and say, and be Piamano Kono dia to ja at Rossam Pani, Yara John Dramani Mahama, was share bo sat Galamse will be to us, and then your ma Adaniabutu. Deputy Presidential Spokesperson Shamima Muslim de Atoso said 120 days, and yan and one. Nen sama don kuma no ka oyini bi so abon nsam shirashirasha sama mpanyin wase ade a eya wo yo pa ye wuradu bu ahen 49 million Ghana cedis ya abo pata birim na wo kasa ho se ebi kwa amanyofo bi nsam no ye wurantim fojo se we die wo mo hwehwem na ye maame nom ne ya papa nom a na wo mo no anuane awo senior high school sa hodo mo wi akire aba no ya se wo mo contract obi afanto ho no asante mante mo caterers no wo mo be cancel bi eba wi ase nyina enuane sade ne bo esitie ne ekwa ohamo nche mo be senso atiaba hwan na eka ye de ho nsam ba Ghana post your message do answer in central for the electoral commission. Nansan Samu Fabile Kumahono, and also Wababa Casa Wayne and Sama who do no Yamanone. Our dear Aka who be at Yabona Bada. Yababa sitting in our coso at Yamamo Don Shebako and Tem. Naya Shannon son, Sakasi boy for her channel. Na Afaba from Tenta Fidiano so Facebook. I know your Sompa 106.5. YouTube near Sompa 106.5 afei Paris France abrochi memoir dan for radio one more FB Sompa 93.1 anu yekumase afei takwa de doma sunya ne nkranza e wono nyina ye dem yadam nyina mu asedam ase asomfo banu ya lasta compliment na dawroma wode ya toothpaste anu ne brush aso ya senenti yanum aye hwehwe hwam ne yasenso apai fita ye ba kan semi dia ma wono eyeme Akosia eje wakwadie boatin
many. Triple A mine. Agya Appiah Apam Dadaa. Yantua and Sam no aso. Na anadom kuma ye wo magana mra shebedwa fie won mo nsentro for edi enkomo. Na won mo kasa ya. Na nyina no aya Ghana mampanyi ye Rajon Dramani Mahama. 120 days ye obachina akonya so wanya na wo hye ho bo se wo beye edi aboa magana man yatumi akonkan. Na eno enam so amadom kuma no ba ne dani a. Wo magana mra shebedwa fie ye Alexander Kwamena afenyo makin wono so akasa ya wachemu sa wo hwemo pa no amampanyini ye Rajon Dramani Mahama ebra no wobonto amu krata tenten ye okuru kire ye sa Ghana fo bagina de ntie ye gina so to abade ma no sane wabachina konyo so anafo no ha ne aduonu entam wade sane ma nyina abagu akwan mu na bi galamse ka ho afenso so krampo 11 ne ho nyoma na ne nyina ka ho bi no wo se wo ba ye ene wa ma Ghana fo wo mayi adehye ya atimuo yakwakoya se atukwochena ene yete yankase yekuro mu sansem ampanyini tia wache akonya so ne ta wota tansem twerefo ene bi mokora mpo sane wo se betete adehye ye wo mu no akwakoya bonyuru bi ade amoman no. The 120 days of a bitter Ghana under President John Dramani Mahama. In the lead up to the 2024 general elections, candidate John Dramani Mahama released a document titled Mahama's First 120 Days Social Contract. It was marketed as a sacred pledge, a hard-coded promise to the Ghanaian people, time-bound and specific. It was designed to inspire trust, rekindle hope, and restore the image of a party that was seeking for another opportunity to rule this country. After 120 days of his presidency, the truth is brutally clear. The social contract was a political bait and a switch, a glossy list of promises not meant to be fulfilled, but merely to be flaunted, exploited, and forgotten. 1. The taxes remain. 2. Contractors remain unpaid. 3. Illegal mining rages on. No state of emergency in sight. 4. Industries continue to suffer. 5. Unreliable power supply, what I call Doomsday Promax, is unfolding. I was so worried. Your Alexander Kwamena Fenyoma Kena, and what you know, and whatever to judge us. I will near Koso, my Ganamu, say ya tetin some trofona, Reverend Tim for Joe Crampo, ya would no. Don Kumana Fem Wadimuntin Timana no. Asra for don't be called if you near the Adenwa. Was it no Ayaba in Sanwa? But let me remind Mr. President that in his own inaugural address, he called for accountability and promised to fight corruption. Yet, as I've already said, journalists are being harassed. Opposition MPs, like my brother John Intimfojo, recently became a target because he had raised a critical national issue, which required the security agencies to engage constructively. They personalized it and they made him a target. It was an eyesore when they unleashed NIB officials at his residence, wielding guns and wearing masks. Did we go or did we come? What we experienced is another vendetta, and this is not justice, an opportunity for all Ghanaians, rather persecution. And what you know, and now whatever about to judge us, wo hwemo pa no so for ya wo hwe ma Ghanaian fodie won sam so Greek minister Eric Opoku papa no wo na dwumade bia ya wodie e wa hwe ho President Mahama ebe menyo yet they gave over 6 billion to their so-called Galamsey board, that gold board that they established. What is it for? Convert $275 million into cities and get the city. They abandoned their own flagship initiatives and agriculture in the budget. They only allocated a paltry sum of 1.5 billion cedis. Even if you break the 1.5 billion cedis down, 950 million alone is for compensation. So the Eric Opoku, a Greek minister, sitting at the ministry is a redundant minister. I don't know the work that the Greek minister is doing at the ministry. I was your way. I don't come on about Danny, your my gun. I'm not sure of your fear. Your Alexander Kwamena Afenyomakin. Penimpa de Chira Wakasa Edema Mempeniwa Bankesim, Eyobapa Shamima Muslim, one and see the Beato. Chese was soon she more one share that bow, Jacasia power, Salan down there. Friends and Trofo,
ekeka de ombeka de afa 120 days enye no nwanwa akoya te se de nsama ne tamfo nsom se tie bia obenya ntwere beto na apo obire bi won chenchen na wode asaman na sansemi no for God and country so ena mami editu dwabra na one Professor Komla Bochi ebonkomo me my more than almost 88 now no and surprising surprising na MPP for they are on a fast track to destroying their own selves because I said you're gonna for person anka omubesiano omuntimi nye and you know omoda so very distracted and they are frustrating themselves because bibi amubeye biano and totin emma yen yakuma esiri yeda yanyame ase say yaba power manpenin John Dramani Mahama no penika say yeda nyame ase say wa man John Dramani Mahama ninti ye restore hope and believe in Ghana. Ewie na wode beto so se wo bia kasa na wo kan wa kan galamse na galamse ne de agi dade ano eden pa na ombetime de ahwe ano ne se honti wo kan kire nsentwerofo se nsunsuanso bone a ewo ensuansu a yese no ene emumu akura ye de wugum hawo betime de abre nipa ene wo se ho nkire ko na entem yetime atwe ho afiri ho. So far, we have not had the Minister of Lands and Natural Resources come to tell us in a report that his attempt to reclaim this forest, his attempt to fight Galamsey is being challenged from powers that are above him on Becca attack. Obianto Mbeka said there is complicity because what the president did as one of the immediate low-hanging fruits was to direct the Attorney General that even as we wait to amend the Minerals and Mining Act, which has the provisions that enables LI 2462 to give that executive power to the president to allow people to mine in forest reserves. The president says that we go and repeal that provision that grants the president the power to do that thing. Wono ene kasa edema mampeni oye penimpa ba de akire wa bankesie mo ba pa shame ma muslim ne yeti yi awosan sankono amuno ana achimasuom ayokonte hene ye horom na nabodi amponim obodade ye otoso miensa wono yama ne boni kwabna nyakon ba twetwe nkomo akire mu se hwe sese yo na mamu ne beko aye de sasi kire dia ane no wakade akire MPP fo so mbetena opposition ache zanza mampanyi ye John Dramani Mahama sane wa hyase a wototo nneoma no ayade a anhwa 2028 Ghana for besa to ediama NDC. The NDC's agenda to reset Ghana wasn't based on just the 4 years. It is an agenda that will go beyond 2028. And I can foresee that after 2028, Ghanaians will give the NDC another 20 years to build upon the good works. Resetting is just the foundation. We will go vertical afterwards. And when we do that, after 2048, I'm sure our brothers on the other side can come up with somebody better. I'm sure by 2048, every Tom, Dick, and Harry will be able to manage the affairs of this country without taking us back. Because what the president is doing is simply making sure that the institutions work. I was your way, I continue your watch, Monsieur Mapoya Mantamu, Nana Bodi Amponim, or what are your Tosumiansa, Yamanaboni Quabnanyako, and a Diamanabui Ebre. And yet, my young trust in young ransom for from Nemo Yaman son, who any Gina. Now, Uramra Sabbath fear. But your phone, one more committee, one more tier, ye hear Fisem and a bambos. Reverend Johnny Tim Fojo, ya one answer a sense out of Rasebe Jenny, or Subi. Na penny wo yankase eboso dumienu brem na wobo ensem so se de yewura kwabna dubu ahen wo bobo so se sika bi ese afa ne nsase nya ono ne nsase ne fae na kwa amanyofo binum ho ne eho ade no ebehia ye pa se sase modi atwetwe aso wo momfra papai na hwehwemu mapa entimi nya adwuma na sanse mi no wone sompa kase ne di nkomo na obrempo na kwaku kase nya adaje na wo hu ho na enwumre ye de to awo
Maraban and Inaso Bain and national security ebetebri 8.3 million cities at the opposition NDC party at the peak of election 2024 in September. No imagine faculty fidi why na koji sesikano afidie ban na NDC for the kotoye na Inaso ne Maraban original so a won the koji sesikano free national signal bureau another chance so asan ya betu just or tamo 5.135 million at a sign yensa edema President Mahama to abayi no awunso aye kra no no wato cars yensa ede ama special yensa na eno nso no emra nyina so ban eno original so ene koto saka no de ma President Mahama na abo ena bi oso 960,000 eno tam edema defense and interior committee for 2021 so womonye pass national signal bureau ena the year 2024 so Tebri 360,000 edema subsidiary legislation committee no na Tony General ya na otiswe and we chairman so omonye no emfanya allowance emfam pass legislative instrument emma national signal bill na no na mi bisa se ne kwan so ana emra ni nyina so ben na enoma wa bobo no emu odu ebi kura na aye no classified that's a penny sie bi na ne din de chirichi ya na classified ana Reverend Tim Fojo wie no na kwa mpoma mananso ho na wasan so ekotwe foforo kura abeto ho se penny se no kwasem ni emra emma kwan se sika na yewuradubu ahentuetue no wontua no ententem ewo se mu nkire mu ba yem wasa mu yi yem misa mu yi yem hwehwe mu yi yem probu me emfa we nkwasem pass se national security asem entile yenka so national security asem a ya modian na kemfo obi nkogina se ni bia wo ho eno no zo akogina ho no wabobo nneema bi so fa de me wanwa pa ne se party a onya ma power na national security tumi ten times sika no de ma wo no na no mra ni nyina so no we must investigate it and if there is even more to it I said tumi betodwa nipa okoji sika no nipa oti aye na ensem yesi bisa won no ebisa won na ansem bagana me aye no politics na some foforo after 1 week na some foforo some people me ejai no ato nchen we die e say ejina e na so ehwehwemu the sense taxpayers money and wo mo teacher the map as political parties ne Sompa FM when your MPP some year ndi yemiem obi a ne ho bo mu bia na amara no emfa ne nso ba bi ese ye beto Asensa atomra sebedwene Reverend John Tim Fojo enene Sompa kase edi nkomo a obrempon na kwakwampoma ohubai na encha bia no yebo maniasa Ghana ban agena ne tumi so ama school feeding program no Caterers ya womu ya womu anuane ane womu contract aban watwam ne nyina no ye hyehyɛ sonko ye baboa sanse na wosofo ye ohwo magana nwomesua won samso kra kyerem se nuane na wono ye no eduruma bia na nkase wobekɔ na akoda pa aduane a wote ho a wodie abomu asenkwan ne nyina no aka ho bi na ho akwakɔ hia se wo saban no twemi dane ne nsa no saa na wokɔ asante mantamu a Progressive School Feeding Association Woman Krabata ye wo asante mantamu na ekoto sirei wono kyerem se wo hwemu a womo kra de no mun kan se wono maduane no womo kwoso anu akwakosi awieye no omunim sanya dan ya abanse ya aba no de ye beyi wono afiri wo amafofra aba na soso ankatata mu ya ye wo mu enka aban ma wono mu ntwanwie se bosia wono makwakobro na wode anu anuane do so podi ase wono nya asem keto ma sa bosia ni nyina akwakoye wono ka ni nyina be ya de so de abeto wono so nam so nti womo koto asra santemera oto for se tutu ya oto so mienu afei National Chief Imam se wo mramwei ene mpanyimfo a wono ka biewom se wono nyina afoma no ntum se ne be ya contract no amampanyina twam no obasa de wono de ma wonom na asante mantemu president ademakwei aye orayere gifty asamwa wono anani amane boni ebeneza wusu ansatwetwe nkomo ebronsam twofo hyemde ekoso eye matan esika ehun nkomo na yedi esanse bi mu agi loan ebi mu ye single parent ebi mu hwa yarefo ofie e ma me no mu mrewa ne ye papa no mu nkokora omo a na hwe wo na so de akwa-akobanie nti mesre na masa asre biem sanka ye Ramahama enhwe biem ba de ye hu ne se de omo kan na e me se omo kan ekwan ya ne amasi akọ na ha adwene pa nti we ye gina we se so e de ase e na na otumfo so ya pa ye na na da asebre ye boye mu ase kasa ti ese na na otumfo ti kokọ so ohun ne ma mobo e ye ma 34,000 hu nkomo na ye di ye wie susu a ye sa di si ye papa Chief Imam so say ye sra no Emma dodo na agilo ono so onka bi maye ye frɛ Council of Elders Christian Council of State chese sawamo akase ye no aduane na kamenyi ni se oba bi wa ha no mo a ekɔ ba bi kwa akɔdidwa ade akɔno
Anwachi no ana ya ne ma ya wo so no anuanu ne bi enso di nkomo. On the 1st May, any letter 4 o'clock say, ma obi an kwaye aduane Tuesday ye bi school no. No kwase me boye pusa. Because ya diga, ya ye bibia do bayam je na yam do baye ni bibia ye wie. Yes ya letter no so letter no mo ye 9 February. Na de tina 9 February no ma fa letter na amre ye. Ama ye hu ni se aduane ne ye nye. Se ye hu ni ntama ka obabi no ba ha ne ho se okodidwa. Na anwachi no ana soafo ya wohwema enkoda no asetena mo yedie so Dr. Agnes na momolate wono so de kakra to aso atwere sane sikasam ene nkontabuo omesibiaye no. Mediate as you would love to do it with the World Bank. And so you are pleading for time to transition smoothly. It doesn't mean that you should just leave the system as it is. They know they have the opportunity to reapply if they are interested. So sometimes they've been in the known from the very beginning. School has been on vacation. They are just resuming. I was your way, I saw for ya washama and Kodania sitting with ye, so Dr. Agnes Namumo Latte. Penia wa no na da koko bodano yewra Dr. Randy Abe ogusua wo bo apro wakwakopie mfimfini mantemu ema one yensenchiro ni Erika nan enenam na wo mo bo anan no won kopiem ewo asen da wo makọ kobeda na eho ewo asen south abato mpesua no so emu na pani kokasa wode kwakoto so echese akwan ahodo ana wo mo kokobodo na na ehye wo nsa wo mo yie aye frɛ ne sɛ krebo ibi ofan etoso mienu ene ne edi kan nyina kama yesa Apam Dadaa no ka da ho ya wabo ato no 21 billion Ghana cedis ena apie mu nanso ne nyina no nya de wo mutumi ye kwan no ema wo no mu a ewo koko nsa homa no etimi nya so mfa so na wo kasa no wotobi mane ye. Eti besramo a ya call round ye huni ama bebre a sese but nukra ne se bebia ye koko board ni gina sese no o si ehwe ne tutu ni ama yi ne ehihye ni ama yi ne etumi ye saa de ni nyina yi a ebeduru bebi no saa koko rose ni ama ni nyina ye betumi agina bebi a ye betumi a start aye eti sese ne de ye betumi aye ne se ye ne aban benya nkita ho se bia ye ba asense no minister of roads ho de enye kra ho na koko ne free mu pomodi ana mu nye bibi se ne be a koko no betumi e free wa ba ba se koko board ebe koso assign saa contract ne enye bibia esese ekoso ewie no wo kire aban yi na nisuade hunu ne botae ne hyehye a wo ma akuafo aban na eye ekwan na se ye bibia na ekuafo no hu to mo na se sika ni bi ka ne aka se bia ye mfa ne se asen ha se no bridge bi wo ha ana ekwan bi wo ha ye betumi di kakra bi aso aban so no de aye ba de adwuma ni nye se ye koton koko a ye mfa koko sika no enkoye akwan koko sika na ekuafo dia enti bro ni be ka ne se akwan na de na eye complementary se ye na se adwuma no ye na se infaso ba so a na ade de be ka se bonus enti bia this year adwuma ye infaso e ba so no ye betumi eyie bia 5% and not 10%. Ne share a coin beer, air critical, ne share say beer, a buying program or maybe I do what this year. You bet to me the aboa, am I yes, Adiana. Eni a wote was Sompa 106.5 FM ni ankraba tani nyina na wo hwe wo Facebook no Dr. Randy Abe wono ene chief executive officer wada Ghana Cocoa Board ano ewie na akuafo a ebi firi asen south asen north asen fosu brema sikuma adwuma ko wono nyina kwobode mu hia ye no wo mo nso ede wakonsem etupani yanim Sompa FM they also deserve better. And it's a person Akuyafo wo mfimfini mantemu ya wono mukopie mu wonhyiamudi a Dr. Randy Abe wo ba ase bie no na ate se wo mo ne ensentro ni ba be dudi nkomo a wo de atoye no Erika nan Luster Company Limited wo mo na do yas toothpaste and a brush aba wo pa posi e beboa wo ma wo sen wo gina so ebe yi fin keka wa bia de afre wo simu a Luster Company Limited
Wamo Yas toothpaste and a brush. Ebusuanya nya bi ntoya no akoto bi ntam. Wamo so moton brush and a toothpaste awodo no wonya nya bi a. Kono koto bi ntam sansa Yas de ne de eye di twam. Ahode e womo no bro so enti eboa ma osini gina so. Ye wo sene bi krampo no mo awotwitwa na mo gya asase afri mu ba. E kire wo se paste no a wo use no enye. Brush no a we use to no enye entitemachi bi aba ho de ne kan ho na sesa no wonya Yas toothpaste and a brush eno nko na betumi aboa wo ama wo sen wagina so ema wo sen ntutu ntam obi on ma 22 years na na sia asase adwiri wan hwe yo bia enhwe wani mu mpo Yas toothpaste and a brush na beboa wo akra ne kumase ye branches ne bi wo ho ana fry 0501 619 588 0501 619 588 and 0501 390338 na Agya special food nie aduane papa fie aduane pa emankwa aduane pa emasumdue aduane pa wodi a na wo ho atɔ wo se aduane de madi me ho atɔ me ho asepa me Agya special food wo local foods no we wase we no chaza spices bia nim enya afa na aba bedi na wo akwaye wo chew da bi Agya de no de enam se wo no ankasa kremo som no wote ase na woni munti no wode ne bia no wo na special wasan local also de ka ho fufuo na wo pe ana wo pe chese banku ene wo cross soup enkuruma nkwan ne adeade ne nyina wo mo bi waso hyase delivery won mo ye bi enti o mre ho wo ya adwuma fiti juada kopem ne kwase ada eso anopa no nwotwe na won ma hyase kopem enumre no nwotwe mpam nti se ebre ya kasai wo mo da so ye adwuma bibia ne afre 0246 359921 0246 359921 Haxa mixture and the capsules in all satanfo all sasuro no edro ne ebosho no all sashase na eboto sanse baye all sanyina dwane wana all sa wono so na tete no Haxa mixture and the capsules so wunya bia wohwe sanse Food and Drugs Authority one magia tum se eje wo stamp se panyan enti kwa kra Madina ko for dia kumase tema ashama na miya yeto nro 0240 238-310 21st clinic na the sciatica expert woman kwan ye koto sori woman sanse omo ba ye sciatica yade no ye tu ase se hu e de free honom kwana woman show Accra tema Kasua Kumase Sunyono tachima na kranza atakwa takrade sciatica yade ebetu ase kura 0540 311 0540 311 Nana Keja se Company Limited na Ekoba Sempremono no wase na do ereboda so plywood ana se wires awodo cement iron rods roofing sheet Nana Keja se o wo nko ancha na abanya bie wanya bi oba bia emfa nka ho akra ne kumaso be ho 0204 345 040 0204 345 040 Electoral Ghana Limited ni oko Buno East Mantem one ma ba wacha chiman wase mun som se twetwe monfa ne dwumai sanse ebeboa mo na electronics awodo home appliances wonso atumi atobi TV fridge anasa washing machine kettle ne ade no na nyina Electoral Ghana Limited wo monsa no adwuma 0245 9495 nana mpanyifo eni nkomo yenyina wesoi na ye nan ho taw ye ba IGP orensembia tudwa Sompa FM Endpoint Homeopathy Clinic Ghana had the obi anim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye Endpoint Homeopathy Clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye Endpoint Homeopathy Clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na
adwodwo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic ahenema kokobe kumase ba ko ho eben Angel Educational Complex no na Accra hanso so de wo mu gina mu ankasa e was painters bebre friend share signboard no wuduro na obusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebe kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fua Kweku, minim se wayeshi. Me cry man nane. Now so ebony show one embasso. Mane hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom will then it's not on, but Hey medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so nim se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwese me si aye fita sesrechi ahoma na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Electoral, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. Abusian Chamfa. Sawo pedudu tu e won kan ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and then the brush abedwaso abeboy. Munde dinam se menya foreign call. Hello. Hello Papa, what doba do be new? Se me feel London, eko US. Na no crowd who crowd from me mama nia. Na papa mo ho te say. Awurade aduma haboko. Na kujejesi. Eko ba sempene mo. De woton adanse ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba. Besi wo boduma kra sre kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndin sa na. Hey papa US hakura de. Na kujejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adanse ho niam de a. Obia se na kujejesi company limited. Na matese wo bie depo kesie bi e wo kasoa e ho na wo bia koto adanse ho niam na eye no kura papa. Oh no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, a kuoba sempre monono. Onye mereda. She, we kura no miensemua and we be en fufuro yawo. Baku obu akwase paase kumase. E ba konso pokuase nkran ha. Obi ase na kodojasi eye bemaba e wa dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just said about dance ro. Te se bibia de she e dansi ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wodu kuka mu a, wodu koja free. Accra we Kaswa Depo, any Pokrasi Dianokra Twenchaya, was our boo Akoteman, Tantra Hill, Iron City, a man from was a beer depo Kasianso our Koshiman, Kumasi Sapasi de Porokra Danchaya, a Biswa Magazine Road, head office no, were beer depo Kasianso, our Dientem, a Joshua Accra Road, from a opposite Alaji Celia, and Papa Meboshan. Tanoso, Breman, and a month room. Numbers of man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 9393. Nana Kujejesi Company Limited. Hey, a Kuabas in First Clinic, yes, sciatica expert. Sciatica no, when nerves never to us and if I was slim, never on Nansia, Bessia, Hono. Say, I won't teach him and not any offense sciatica. Now, it's me boo or to us say, Cow say, Dre, with slim, would you be a any? Nanona 21st Clinic by Juma Power. Yenti abasobo imagine wo Ghana ha eni amono
no ne enya asem ketewa wo mo gi international awards ahodo mo gi local awards ahodo na anu nso na wo mo bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gi 21st clinic nkwa wo mo de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a wo mo ho enkran ha sese ye wo Tantra Hill runabout se wo fi enkran eba ye wo wonsa nifa so wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so eho na wo behu ye 0540-311-311 0540-311-311 na 21st clinic still wo mo ye sciatica expert. Sompa TV, Emma Akitiapa. I was sure that was some watch about Yamaya Kwabaya to and some no so. Na Ocean Waffin Pim Yonia Duno Nabatoya to Yanabato and Peswaba Kwa. I wrote the Anaka one other social bahu. I ablukuma north about to and Peswa so. Bepem say, woman yenya, nipa walk see one man name. I wom Rasha Fia. I wrote the Anaka Dania Pochi, Electoral Commissar, and your pussy for and tem. Now I can't be I'm a post from the doctor. Christian Tata Yohonu at Yatuja. Ya watch was Electoral Commissar was rather. And any chine ya dance Shema Paya was Omudi Guaquemu. Na enam Suama Blekuma North. And Peswan woman to me the resource and Ababa to Jano. Woman from Rantam Sunset. Baby Ayaka Kwana Roya Tro. I was no best and Numia Chilenie. Yaboba Dada. National resource Yama Tuja. Wamana kept Mamma Cabino. Ayana etutonasi. In this regard, I would urge the EC to provide National Election Security Task Force with a roadmap with respect to date and place for the finalization of the collation. This often reflects on nations tested by pivotal moments. This is such a moment. The way we handle the situation in Ablekuma North will resonate across the country. It will set the tone not only for this election, but also for public confidence in the years to come. Let us secure not just ballot boxes, but also believe in the system. Let us protect not just physical lives, but the spirit of democracy. Na anwachi no ana electoral commissar ansore baba to so achemusa wa muso gwa bo so ye pa sa ne ba ya sa ne ma wanyina to betumi atwa Ora Samuel Tete wano aye deputy chairperson adema electoral commissar wano anakasa ya watchon samu editorisi. There have been various attempts to conclude the Ablekuma North Parliamentary Constituency, which is the one outstanding. Like the Inspector General of Police said, we've had a series of engagements with the police service to give the commission adequate security to enable the commission conclude the collation process for the Ablekuma North constituency. In our latest letter to the IGP and the National Election Security Task Force, a meeting has been scheduled for today for us to discuss the roadmap, as the IGP rightly said, to enable the commission conclude the collation of the Ablekuma North constituency. I was on your turn and carry up on your power to my electoral commissar. Or Samuel Tete on your turning cane. And Tama, young ransom for mwe. And cry as I can't just say, and Chebia, we are singing Sadia one who mocheno in Yanebo, Ebe Bafem, Ama, Edida Fomo Benyabi, na once wedi. One mobile one boy hit, no more. Nanso sabre ura ye dwai mu a bibia nia danse se nuane bo ayefo na eno se hono ma yenkone ye ne yewrobri ye bo a wono no ebasi kasam ne ntoto ya wabin mu pa wosanso ye chartered accountant ye musa ne se den kura ne indicators a wono mutumi hu se enuane bo e ba be kofom breko a enkofom yewra ye bo a Sompa 106.5 FM Accra no nsia kase bo hot bite suni majoe Boa, Yamwajumu Akwaba, Eba Sompa 106.3 FM Accra. Hello.
Yewura bri abo a wote yanka 106.5 FM Accra ni o. Ma hai, ma jo. Wonte yanka ye. Yensan so enkona yene no enkoka sa ye. Na we no enhwemu World Bank na ayo e de aba beto so se enuane bo no ekofom a ne sa na won mo hwepetatakra mu a hwiti sei ne bo ebeba fom na kama ye se no ne de kura ne to no nkosoro kese te se emo no a dodo na eno na wo mo eda no no yewra ye bo a wote yanka mo ye mo adwo mo akwa ba Sompa 106.5 FM Accra ni Mejoso. Miura na DNA indicators kura won mo hwem ho se enuane bo eba be kofom. Yo mama cha oti for ya for. So the if you see near Cuba time I feel the World Bank if film anu umushie mu na umudwenjene iwi ase ensensem ene eduane sem no inti enene na san eduma kwa World Bank from World Food Association, World Food Agricultural Organization, so could share more Italy, no more in share. Now, we share more than Anna Omodeba Betrose. So, what I see the real area say a dianebo AC corner, and we are never motion petata crema, a sobete above form by 7%. Now, Umina so say, Omaya, if you are seeing on or de or produce a more cafe a more rice Italy and Vietnam. Now you can say maybe to India and Vietnam. India for at the capital the number of bags over the years and no at the export the German store. But I see decide they say sa restriction on the toll movement so year through ama de do bi omo so de bitimi omo de aba bonten ama ada ama ya omo ntimi amo aton we ana omo de gina so e kasa sei ana the producing countries you know e de do na aba bonten dia and no beboa ama eniema bo e ye aduane bo e ye the grains rice any oil no beboa e aba e form by 7% into we omo nyina so ema omo de e kasa. Enti ebasa world economy no edemwa bi ba na yenso ye de lokai emfaso be na ebenya ewo emsinsanso bebre edema ewiase amamu onimu na men pesemeche bebre na men fawra o my Ghana so ewiase nyina world food price reduced by 7% here but economics all things being equal so nyina ye pass Ghana so ye duane bo na ye specific and so be dem ebeba fom na Ghana kwade de ama ye nsem no ye tutua yisi ya eba me de na ye so kwa bro so ne se ye sidi no aho den pekia na pks ata enya nyumre ame no kase sidi na aba fom abedu around 30.5%. Express all the 2 December na around 70% here sidi na aho den aba stro as compared to United States dollar no enti se yenya no na se je difa e kwa jama so akwa fa sa e ne ma no ewi se bo so tie no ye si di no so ho den le ba na e ba so enti Ghana benya double gain na se etwa so na e fa to se ye kan a se Ghana de ye ni na bo enye ya dia e ba fom bebre ama eniema bo a e cost that is the food inflation wo my Ghana mu eba from the association no Ghana the SI unique now what you mean na your president or call Asantana Broman term baby and or call anti operation feed yourself and one of the football them Ghana for you na say ye nyina ye nyintun start saying backyard farming this will be a feed what you know aduane ana aduaba bi eti fie ho se de be a ahokyere ba ubenya biagi Segana for a gisa and see so atum na ya praktisia ensusa so papa de run say who fear if so that who feel nyina ube so what na wa boka bebre no space di dem adu be bi ani aba ahokyere ba ubenya body menkan atoso de se de ne team class ya na na no no o kan nyina boma ebe ma ni ane bo
abafom if it says supply of goods and services and as a supply of goods no adults asking the demand of it into government abafom e will see so papa e de boa e de ahoto beba e be expand the economy ni ama yisi na ho den so afa na ntoma prefer we nem faso de bebre o mai no ti e ba na sa Ghana ye advantage pa ne say patch of baby eba sa Ghana ye mfaso a ye benya pa ne say isan so hoye nuane bia nya ne abrofo na edi bode ye nkramma ye banchi aheya na ewe no ne mum nkene ne bayire emmo ne aburo ni beans nom ene ebeka se bi e bamfo a ye nso ye betimenya so mfaso na Ghana ye mfaso a ye benya ewo sa drop ebe drop do so ne say enti emfaso e benya ne se wo hwe Ghana mi islam ka se de ni e de kese pa se eyemo o to ye local food no ho a ye local food no bo aye den as compared to emo inclusion ade chi efie bi e wo my Ghana mu ni ye di mu efie bi e wo Ghana mu ye di anwa ye den ewu any side serious no ye oat a feature like more than 50% of nearly ade chi Ghana for edie no nearly e kofe frama na de den eba it is I nearly bo eba from necessity ne so ahụ den akosora ebema oman no e dia hoto bebem ama dia sunde the pressure on the dollar no ebegina and you mean say dollar no dey na the pressure back economy so say when there's too much demand on the dollar guama dollar no cedi na ho den eba from but because we are say bo so atie na cedi no so afa na ntoma pa friend no ebema the cedi ahụ den akobro dollar no so ma price of goods and services higher than abafom. It is a sobaba and Ghana and the stability, full stability, any economic growth, any the near my packet economy in Ghana. Abama, Ababa Boa, Amo, my eye. Intel for Mama and their photo beba. Yura, and you may ye bedo as a pan, a brew when yamaye, na fufru be a Sancho Chias on a yababo promobile. Let me show. Yura, Obri Boa. Financial analyst no was a chartered accountant wo no ne nche ne yeko ya yekodi nkomo said ye wiase nyina nhye mu dia oromko ya chese nuane bo ebeba fom yenso mfaso pa ebeba mayen ene wabi nani wa kire yen Nana Yabia for Jana Aya Dumasu Nkoswahene ewo bono mantamu wode atodwa ebra professor Kwabla Abochi Tinana Dwamu ewo for God and country dwumade so eno na nana de baba todwa kire se o ma Ghana memwo no ya ye ho no simple sa no nya simple wo se ye hia nim di former pa won mo mabere ya wo wonim de mapa wo ma Ghana ya memwo mu akasankasa na won matumi abomode atokese ade abo mayi wo se ne wo ba ya ho ne die mu nsensemu a enam sa kwa kwagina kwantenkura ese zoom lion Ghana wo mo nko na enhwe so se dan da nyino ba prapranti eduruma bia na ho ne die ho nsem na kofom kakra ya wo ba hyere mpanyifo se senka ye nyina ye ka aboa na ya dwena ko bankuro ma hwese ye benya ankronkro nyimakuo bi ama won so ba besomu a won se Ghana no sane etie enfie be se duachi no wo man ne betumi asesa ne se see aban 8 ye na payimu bi tia we adwen a mede ma omo we ese nko mo ba menche no beje consultation mo ma me big money pe oko Dubai a ye won crofo mo ye think tanks a omo na dwen se ye nya ade we discover bakuru omo no won ye Dubai for na ye o e amanfo na mo ideas it's okay mo see the biggest mall in the world we are company be na betimi aye omo so company we wo Brazil wo mo ya ade wo Germany wo how mo ya ade na akofo ba ye se mo nyina obi anfa ne design say see the biggest mall in the whole world obi anfa ne design mra omo hwehwe mu an omo hu say okay we ya say afa ahe na betu ya obo sika na say yes how many months no more the time after home the actual say more na yes no ye the aquarium bom aquarium no uwura mu a e 200 dirham no ye be say $80 and na be say $70 uwura mu keke o na okọ ho kiwe wo ho no nti yes more na wi amanfo edi omudwa no e no ma amanfo kọ he wo mu nko aye sika ina nti na amanfo de o ma ideas ko no ma gisa ideas na tuaka no ma implement so I'm giving the government this idea so mo betia ebeboa number 1 sanitation problem ya wo Ghana ha no ne solving no easy. I personally feel say Zoom Lion for or moduma mo ye no enso ani. Zoom Lion for one more juma one more ye no so ani way ayana na bia for Jana ankoso hene ya wo duma so ye no ewo bono mantamu for God and country so and one professor Kwabla Abochi atwetwe nkomo we nyina ya buru so no India ne Pakistan de wo monte se dogo bi enu abe amano ne die mu no ena ye wurei se sia manugu sui wo moda so ginama anya asamketoa amasra adomanka wo moboma no ho ban no se de adane mprento so
we chemane nua na we nso ate de amane nua Pakistan ho India drone be se do nunum de wono matete ni nyina bere nam wiem edi nuane ni nnuro ebia edi twam akro na Pakistan ho akro na so aye kan nipa be se aduasa baako na wono nso ati nananam wonse do na emodu no nso eprepra na we no de ekoso ewo Pagaham Kashmir ho bra na ebinom konsrahwe a yekosa na etugu wo mo so a wo mo se da bi we di wo mo so say Pakistan for na ayo ene nam so epagya we di aba endi se de kura de aba bebom ne se sra adom e wo Pakistan ene wonu me wo India ena aka ba nkyire ni a enya senkakane wo bobobo won ho ban ne bio na mom wo mo so to da so a ayeyire pa ebinom kasa yenhweye na nkoye se de Russia ene Ukraine de akwakoyoyi ya jina wasone de nsam no nyina asi anansam a yede ba yede na de edim akoche no bi ayese nana ya bia fogia na ya wono yenkoso hene awodumasu abono mantamu ade atodwasa sum lion wo monko antimi nya adwuma no ti aban ne mpa bi emfanka ho sada na yewrawrande abe enam na wakwakopie won finfiri mantam ni kokokuafo ahia ka da ho waboso ena wakire abana no ho ba wo ma akuafo ya tesa anche enuane bo abesanso akofom biemu a ya na mpanyifo di ho komo na binom ka we ho ya Electoral Ghana Limited aso ya sene ma na kase pa no Leicester Company Limited ya wodo ya toothpaste and the brush ekra yemu no ma ye kirimu ye dedede Agya Special Food ya damwase 21st clinic where sciatica expert Haxamesh and the capsules one munyina ka ho bi nana keja Company Limited akwoba sempremo enso ebeso yasene asonfo banu ene yetena se bia akasebo no damu awadanfo pa radio Paris France abuchimemu ayiko FM FB ewo kumase kro no ano emiaya edidi soe enso fa bi 93.1 Sompa FB information centers bro atwe honwi Sompa 101.1 takwa 103.3 takra de 101.3 doma 98.9 sunwane 90.7 Enkransa 106.1 Techimai ena somponline.com yaboni nyina bede ede akwakoto decoder no so yefa so eno achi Sompa 106.5 FM Facebook wo YouTube nso ya Sompa FM live ehon so yefa ho enu mienu anwumre yebebe nsen no ma wo triple A ma Agya Appiah Apam Dadaa mene akosia eje wo akode Boatin